ahenyere ne diso ye wura aware krom hada enti kro oba ne diso be man ni ade wo kro wi enti tete no aha na ye chima brobe edi gu brotom koma ye wura na hema na odi ka betena kro wi mu no ofiri kokrantumi Abjafo ya mamu nyina kwa abane mfa mra Nyansapo kasamfoni so Nyansapo je so maitiawa se yesane ne badwemba fimpi mienu ene aduonu enan mu afi ye nko na agro kura ye medi agro wa eni bre so sawure samre ba bia megina ya eye odomankoma eboɔ be pokese pa eboɔ ene tintim onya asem ketoa aha na ye fro na kwa ye kɔ no enye agro na ekodi ne hɔ no mo sawure me nkyɛn ya me ne black power ena ejina hayi wono ena otesa odomankoma buoyi ho mamisa bibi kakra bi na ye nko ne ye nto aso black power akwa ba bre 2024 am say dey di kan ni ani obedi nkomo wo fidi so ni na na de ba bia de afure die wo se bo ne din de sei obo NKAABENE honhom na otim no ena bo na nkasa nso de odomankoma bo wow ede ne ye ne wo buoyi so ni ya medase pa ebo we ye bo bi a odomankoma bo wi ase no ena obaye okay na ha nyina ye nsuo te ebo no ne nsuo na ha nyina ye nsuo na yenko abra wudi machi na ye fro ye kobipo na nkasa ni komu ho na yakwa kudi nkomo enu ti kame ho na yenko nana yenko enye bete enka me steps yo se da bi obi obeba ha bia ye obi a nani abere tututom na do ha wo banko ade a onsan fa wo ha wo nsi fom wow ti yero ho na tutom na bra na nya ade ha no beko ade bia ye pe bia ye mfa na ho gono so enne ebusi apagini me se be penene de mehia hai ni sane kra na ebe ya asem no na so ya beko so finally ye nya ba be dru odomankoma bo no ne pampampe ena ya ba be dru so hwemfifira pram me etime na enya asem ketwa kra ho eche Yesu ye din kasa eche no ne moja pram no enya adwuma ketwa ne aye no se min susu ha mani na menka yakob sequence ni baako free form pa no de ba bedru no enu ebeka kakra bi ya ba bedru hawi na sentia ye fro be pono no enu ho adwuma ena ye ba be nana minia saboko de obade da roma wo de se wa franti we empusu oh dabi opusu nyaka owo adota wonsu ye de ya me de ma bere pa wo bebere am tim say me cameraman so Appiah wo te so no awoso dada na o te so pa enya asem keto de ba bedru ha no nana ansa na no ye be hya ase kura no ye ngunsa ye ne nana no nkasa ansa nana no nkafla o twede mpo kwa me odaworoma onsani sase ya onsani o asu ni asu nsa abosom ni abosom nsa moti ahene nsa osoro wisi nsa omofo nsa kaya nsa o ankonam nsa obo onsani obo onsani ye obofo wadaworoma ese ohu ye ha nya ne bo apayo se ye de camera e ba besi uso na ne de wiase ko no panyefo se asasa faade a o de kire ofo ye de ye behu wo no ne ma bebre no aya mayen ne ma bebre no aya ma wiase e wo se ne ne ye ma nipa nyina hunu se ka bosomsom a enye bone na waboa ye bebre na edin ne gu hu ni nyina e ba be kire ase se aha bone emma ha wo be sra de papa nko a na wo ba ha tibofo wadaworoma se ne hu abusuafo ya ba ya na ye do be content afidie so emma nipa nyina hu obo odwuma a udie enti ne aba ha no pai tibofo ya fom pa fa che de hira o man Ghana isi afefoforo na awura mu no ye no betena ha be kan ne ma bebre emma wogi tumi so obobo o man Ghana bofo wadaworoma ye wura mfi ye koso ebo so se de ade sere de ba ye bia bofo waya amaye na accident na osisi ano na afi yan hunu te se de afi bia na hunu no eno so ya da wase wo ho tibofo hu ye no pa ya na odim pa ene wadwuma pa wo ye ene ye beda na di akira mansan wow arafo ye gunsa nana na se wagunsa na wio wo de sre kwan nana we wa ye hwan ya we me chiame comfort chiame ana we mu nso school phone bi there's a guys prefect and the boys prefect in the jina hey okay e arafo na se eno no yenya sre kwa mu na nananom abosomfo megidi se wo mayipuma kwa mu dada e de aman ye die ene na yenso yenhya ase na yenkegye mu
na afi no 2024 no yenni nkomo yenhu kwan ya nananom befa so no maye yadom mame emra sese de yewie na nachiame ene abosefo no ti mame men comfort black power ankasa yenni nkomo ene ye be hyeda nkasa na yahwe esubo no ene afia ne ma bebre ni titru me ba ma behu ne ma bebre wo bepoyi so a mebisa ehun nsem ama yakoyenim nana mame ne ye ba no ya hya ase no wo hya ase a na nka wo ka abakwasem kakra bi edika wo si ebo ni din de odoma nkoma bo nya sa ana ase bosom na etim no nsi din efe na obo NKAABENE hya ase ebo no den ho asem kakra onim ne sei yo minia medase ne bo yi nante ye mfie miensam ani na me ni nsu yi ebo yi nante ye na nsu ankasa efiri buo mu ha eba no 15 nsu mako 15 suyo baako suyo mienu suyo miensa edu du baako dunum saa mako saa ta da nchira kura ha na ofire opie firim adaka m pie firim adaka m so yensuo bi di anu makosa so pie firim obo no ankasa so pie firim nti fa akwa ase ho a won se eye mienu be ma ni na oba ni okay ya de camera ne beto so oba no ne we kire ha no na be ma ni ne yegina so be ma ni yegina so okay na ebo no se bebre ho a omo de machine akeka nti ahonhum ni nyina afiri sa abo nim aba okay the machine afidie na aka bia bi omu dwabo no e di si dan ni ade no bia honhum ni firim aba okay to mu nyina squad ni nyina aba betena nti be se mfiem yunum ni DC ya no wo ha ye na dwen so obedwabo wi wo twere dan ye wo kurum ha nyina na obo no beka kire me se mfa nto o man nanim on na di nipa ba ha na obi an ma on na pese nipa ba ne nchen na obai nti so mso mbebu dan ato agu no ma dwabo we dia ene na ye kuro igina ye odoma nkoma bo ho efre no krobo kuro igina ye ni nti sa na te dia ye mfa nantwie mforosoro ha na ye mmra meku nantwie no na ye nhye na obi amfa nso ni bi fa mark ne down nantwie se nantwie ne ba na wo no foforo no da bi nantwie kese mo de foro sa abuwi asema meka kuro ha nyina ye madanse fo mo de nantwie left na mo de fa ne bi nantwie no sa no ide ne bae e di best 3 hours me nanko kongrada so so sa ne tumi nantwie no aba ye betwa nantwie no wie ye hye no wa ma obi amfa na no anka bi ye hye no aboa no efiri ho no DCU hwan obi ani ho a otim ba kuruma se oba bedwabo ansa mo ye DC ye dura na ya anye na duro bosom ne se ono ne hia nipa ene ono kuro ne dia nti omma kwan se obi bebubu dan se nanum ana se na funti omma kwan wow enu nti na mo nam so de yes enyankama de na enya mo amopem dabi ono ane ba se yenyema no okay because odo nipa okay kuro ne so hwe ha so twa ho nyina ahia ti ebo we ni de se wodi machine kura bom a ensuo be yira fa kuro no okay meba se nnua ya me kan se nnua we esaye insurance flowers ayi gina hui ede ma bebre na mehu ebinum atwotwo din ede agugu so aye kwa nimu no ye be ma afidie no akapcha edin ni bia mohu din a yatwotwo ede agu hu na nansa na meduru ehwo no mebisa asasem no ebuyi no anwade be pa na mfinzia miensanie na wo so betena ho no etumi ayo we de say yebo keke na esi ho no minua enye bo keke ahonhom atimu no asuofo tim kwatiafo tim timetima ka se Asante region hade uchemu te kwa bere paade a aha ani bruto bebia romanfo na kwaje amoso amele wo sabo yemi no de enye ize oyini ho kire nkrofo bebire se yade esi yewie de fa kurum ene ese omo hu obo no omeka omonka ibetuma nya nipa ebro 100 e kurum ha eyini ho adi se eyini ho adi physical kire nipa uye ya no yini ho uye ade na nya ti aha ye nya bone umeku obi wa ha umese obi wa ne mo be pri yedie obepe yedie se wo abrabom unya forosoro ha ne ma papa na obabeka umeka so umeku obi ma umeka so umese obi ma enti aye bi ama wo hu aye bebre ebi ti se oh last year ye betwa nantwie no na man bi wo kurum ha na wo yusu Ford yo mo de ye trotro yi bi na Ford no
asɛe fitafo ɔde aba ho kyɛ sɛ nabamabu ɔbaa no fa adeɛ na meka kyerɛ sɛ ɔntwere ne din na wɔnka na asɛm na ɔsɛ ne kaa no na ɛha no so kaa no gye so a ɔni haw ɔkɔ fie ɔda hɔ na bibia ne sɛ wɔnkɔ start kaa na electrician fo aba ho de batara ba ho ɔkɔ start ya na gye so tumi nya koduro fo ha no na ɔbɛka saa asɛm no sɛ ɔpɛ ba adeɛ bi a sɛ ɛtete wɔ na ɛnyɛ bɔne deɛ o yɛ hu awo adwumasɛm obi kura obi yɛ sɔfo na ɔno deɛ oni tumi bi ɔde ya ɔba yɛ bɛsrɛ ma wo na nananom akɔboa wo ɔmfa nkɔyɛ bɔne nko ade a ɔbɛboa wo akɔmfo bebree obi okura na ne bosom kɔ wo hu no ɛba ha ne bɛsrɛ ma wo a bosom bɛhyɛ asɛ sɛ ɔbɛba ti nneɛma a ayɛ wɔ ha deɛ ɛdɔɔso aborɔfo nyinaa bɛtwerɛ din ɔmutumi de flag bɛsi so tam no nso ɔmo bɛba wow gidifoɔ nyinaa ba ha bɛbɔ mpaeɛ gidifoɔ sɛsɛ agidifoɔ asɔrefoɔ agidifoɔ yi oh sɛ we de minim sɛ nka abosomtomfo ana menua on sɛ ɔmo kɔgyina bɔnten a na ɔmo aka asɛm no sɛ deɛ ɛɛtan ba ɔmo ba afi krom bɛba na ɔmo panyin na awuntira ko ma ba dadadada ɔmo so ba ɔmo gunsa ɔmo so ba gunsa adi nwan nyinaa bɛyɛ amamere okay ti ha yɛnsi obi akwan sunsum sɔrefoɔ deɛ yɛn nyinaa yɛnim ɔmo gidie ɛwɔ sunsum ɔmo mfa sunsum nnwuma ɛni agorɔ ɛna ɛnsa gu no nso yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛwɔ twerɛ no mu na ɛne nyinaa nso yɛ gidie wa wo gidie ufiri sɛ wo gidie ɛnyɛ yinim sɛbe twerɛ konkron no ka wo sɛ wonni bibi ho nimdeɛ a menka sɛntia twɔn ho na wɔn mo wɔ gidie wɔ mu no wɔn nto aso no nyɛ modwuma nana na yɛ sɛ ɛboɔ na wanwadeɛ na ɛyɛ no wɔ kurom ha no ne Ghana ne adwuma a ɔyɛ no ano ɔden okay na edin nso a mahu sɛ yɛatwerɛtwerɛ na yɛde agugu ho yi ɛno nso mahu yɛ bi wɔ ha kyɛ sɛ edin no dɔɔso yaw mahu yaw wɔ ha we na asante anaasɛ deɛ no kyɛ sɛ edin no dɔɔso ɛne yɛatwerɛtwerɛ nti sɛ modemoni hwɛ arefo modemoni hwɛ asu ya yɛde fidie no bɛto so amoma huhu bia edin bebree ɛna nkrɔfo atwerɛtwerɛ ɛso ɛfɛtiri ɛso adeɛ no so yɛbɛtwa ho nso ahyia na yɛtwa akyɛm nti na edin no nso no ɛyɛ den nti na yɛatwerɛtwerɛ edin de agu ho minua me dase edin no obi wɔ hɔ a ɔba ha kora ɔmɛtome na ɔde ne gidie afraba ɔba a ɔbɛtwerɛ ne din na waka nasɛm deɛ ayɛ papa nko na ɔbɛka sɛ de bɛyɛ a ɔbɛtuma bɛboa wo ablante bi bɛtwerɛ ne din tu kwan ne nkrata asɛm anyɛ ɛma yɛ baase yɛ de ne ba ada yɛ de ne bɛba na broni ba ko ba na ɔka kyɛn sɛ dɛbi ɔde ne bɛ onye ɔma ne chance ɛboa no ma ne wɔnya nkrata ma ɔba bɛda ase wow ofro soro ha no bɛyɛ soro ha no bɛyɛ ɔba yɛ de ɔbɛforo ɔmɛtena hɔ na nka nkyɛm sɛ memmɛyɛ ma wo ne sɛ obi yɛ wɔyale ha wɔyale de yɛbɛmo atwere din ne de aba na yɛabɛtwerɛ ama wo ne yɛasrɛ sɛ ɔyale nti na yɛasrɛ ama no na sɛ wo ho ɔden sɛ de me no mienu de a wobɛforo ba obia wo ho kwan sɛ ɔno nko atimi ba abra wo hu anaasɛ sɛ obia wo ho wanhu me kura betimi aba saa wobetimi aba nti ɛnyɛ nhyɛ sɛ kyenkyenkyen abehu black power ansa dabi ɛnyɛ nhyɛ edin nya nyina nya me nko na magyina hɔ ame atwerɛ dabi obi wa oduru anu akyia me na me kɔbo no so wo kwan da hɔ ne mu wo kɔ no nkɔka bɔne kɔsra de papa Kingsley kura na mehu sɛ atwerɛ gu hɔ de yewie na afa ho a wobehu din a egu hu okay na ensa guo no wo betwerɛ a wo de ewu anhu nsa ho me na me ba ha me gunsa okay me na me ba ha me twa aboa person ba ha ne de umme twa aboa umme yɛ hwee ne mum sɛ me bɛsra ma wo de a ne yɛ twa aboa me ba bi nko ade a me gunsa ne me twa aboa ha ne mum nko aba de a yɛ sɛ kɔkɔ ntomla na wo de gidie no bɛka wasɛm sɛ nananom wɔ hɔ de a ɛso mo yɛ ma wo nti me so me ba bia na me betwa akokɔ bia na ana me betwa dwan bia na me so me bɔ mpa yɛ ma wo bia ne din wɔ ha bia sɛ ɛbɛbɛ mama no okay me te ase a wo ka asɛm bi me de pa wo se na wo de gidie ɛsɛ gidie ɛne yɛ de ba ba yɛ no wo hu sɛ flower ɛna watwerɛ wo din agu hu sɛ wo gidi sɛ nananom bi wɔ ha wo mbɛboa so de bia na na me ka sɛ wo yɛ bibia fa wo gidie ta akyire cause kra na ti wo mu no epegidie yese wo ba ha na so soro wa me kwekura se me kowu a wo ba wo nkɔ wo bewu a so I was say wo ka nkurahye asɛm na wo ka asɛm papa to ablabo so me me hyɛ nkom to ablabo so me nya 30 years na me si me fie atoka ebam ndi se me ka se me hyɛ nkom to ablabo so bia 20 years mewu a mewu so
enti ye nuanom atem bi omu bu omu ho abomfia no mo mu ka asem papa to ablabo so na de bia so be ka asem boni ato ablabo so dia ebe se niema nti ye be sire nuanom se oba ha ka asem papa emeku obi ana obi agimege nti me be se no da bi se obo oba bi ho kampo na wo twen ho afiri wo ho a twere udin na twere oba ne din na ka kire nanam se oba no ope no o sire se on kamomom enye ne bone se me de beto yale ama no me be se na blabo da bi o ya enye okay na obi agimege afiri me se na mpese mbeje ge na enyi ni nipa ni firo na enye yen ha ho esa ha ne de eye yedi asem nko a na me so se ma ware yi ma ne yeye na me so se baba ya me kopani ma ne ntiase ma me na me so se madwuma semi eye yedi nko a ye mesa de wa okay na unim de ntia ene me besra wade ba ko me so me nkase da bi on se ya ba ha me kase fa number fa to dwa ya na wo se wo mfa to dwa na unim de ntia ne me pese odi to dwa no ba bia ye gina yi bo ho 7 days ene we me boa obi wo honom a we nu wo hu da god this is the first time 2024 ye ne wa foro hase yi enti ebe na kono kra so obese obeba hase yi se de wadi ka aka na obi atimi ba abranya okra na wudi na anima begunsa na se asofo no obi agidi oh beble yetimi ba ha ne abeto senkrofo bompa ye wa ha ne aboa wo mu obi wo pese oba but o ekwan no kra wo hu to obefro number no wa kire no waba enti mesro number de fatudwa na me no ye nto aso ne yengu nya se number de of station number kra adabi ya ofra tie ewo me ne ewo yense miminim ha na so ahwe ekwan me fa so amekire no okra beto abetwara ma no ti ye nua ye nim komo mimi de bia na me kwaji niska go mimi ntimi mfa so mfri exam ba jo dia kra enya hwe se charge na wuntimi charge ne se meje obi a 20 million ma betwara ma amika iska na meje ne de energy am de be fa ani nzu a obenum so nti number no mfa ntudwa o de fa tudwa yesa de obuofu na fa number no mini am number ne 0243 809370 ade nti na ya na mpesa odo number betudwa empanyufo se adie bi pepo manga na bia insi sambod no kre Gary yenya advert apatashi yenya advert enso no ne ma kuruma ye topa enti matiase nana na on se adie ba akoso ewo mu ni se ya na yenuanom bebre na omo pe be papa akono ofre mu media fo ne se mo na mo ne nananom nante hwan na osusu se woye papa anye no kre omo taayo pa nti sa adie ne wo ho a me ye papa obeka me nye papa obeka nti number na ya na hu hia obi nso o anum a yesi gidie nti ena se ye pese hu ade nse ne yesi nti no eni yekum sonko nso a ye hwahwe se ampa ye sonko nso senten anka ye kone ye kwoti nunum a hwe mposa ne ye hwe se ahaban etene pampa na so ye pese ye sa aposa ne hwe se ampa enunum a to obi won ma ya no pese nka okọ nipa no so straight enipa bi won ma onim ne ubetimi ayede amase nipa na wafre no but opese osi ne ye die ho kwanti no oh wani menko ho de se ni menko nanso bia nko nyawo no director asem ya yentan fans ma ba tan sa wo mse ben na se on se ya na obi so di ho adanse a ya na eyesen se wa nkasa wo ba kwotena ho abon ho samana no se medie ma ben ne wiase ne ma nyina mitimi ye ya na mehwe ye nuanom bi ewo yakonfo ne yasofofo no bi ne omo kan nsem se amebusom se enti se ka school kra no mko ya nko mu gina se me ba ha me besra ade o mintimi nka nkire wo se wo me de wo ba ha be petu media ma wo se jeko me mo ye besre nananom onana se ne ha no ekwan wo se mbaboa no na ma aboa no so ba obi wo ha o se ebo e obi na te ho a nka social media de nka me so se sa flower ya fa ba bia ena din se wo be ko ba bia ko nya sa ade wi ewo fi se me ne nante ye 3 years ni betena kuruma 3 years ma ye na exams bebre mintimi mfiti preko pe emedi wo ho adanse se oya ade na me mfa wo mma na ma beka kire nkrofo nyina se papa itimi sakompo ne yekofa akompo ba ya aka kire se me fa bredi nkotwetwam me mfa wo mma ye nanti ye nene da ya froha nana mamimi sa we ansa na me ye de ye camera no atwa ho achi ansa me ba ye enwura ewo ha no nsensanom ne me hunwura hodronum bi tamia wo nyina wa wabo adura na me mo aduru ese 31st bie jato a anya ne de ase no kra kasa asem na me beka ohwe ahayi a
esem ode wabo aduru nanso ohwe we ya yegina hu ya eda so aya habamono se sutobrim na de emo no se ahan nyina so no eme ya semi nkura sekan eje fa sa wohwe a eyebuo ni nyina no na ese esibuo so we num nyina de dabo so enti eyede enti na we no de still eye from sa menua medase mabusa ho asem nkura wa ha se de obusa ya eno ka kire me se efi so oduma nkoma bo no obetana ha no wo nsu ase na nyankopon ne kasae ene nsuo ni wura afom ene ono nya akwan pie top nti ha no eye bo ankasa se de wo ka no na onya nsuo mpo wan na watwe aye me nwanwa enguda etimi nyinia na awu na ne ma no asa papai se wo hwe bia we no nyina na awu aye se ja we no nyina mo na afi tinka epebere se die ka eden se dua be fefe nso so egusu a efefe ese se de wo kan ye no ekohyem kina se be pɔ na egina so sa ye nsuo ti nyane nsuo no firi ebuo no mu ɛna ɛde ye from sa wow yenko pese ye twa ho hia na arefo ye na na yensa asem femfiri ha se ne yenko ye kɔ buo no ho ye twa saa nhwe no ho ahia na mo hu ne kese na mo hu se ne sitinti kame ho na yenko ati no abusiafo afi na ye kɔ na ya hwe se mo hwe a yi no nhwe no eni so kakraka na ade ba kwa mo nhyɛ no so ni ye bubodin na mehu ni bi nanso no mo nhyɛ no so se edi ebebo bia ne won ma eye obi a wo nim no a wo ntama na wo yonua wo yobusua ai nana manka ne sa obi be kan obebodi bi na bia ne nua no ana wo nim obeka se wo no a mesra mo ye nim obi a enti edi a ye bɔ nye din a obi nim obi ebi kura ho a ye twere ne ye nwome enti no de ye hu no ene ye bubo bi no ye hu Tofik mehu Ebenezer Kingsley ene wa hai ni nyina mehu bi we ye Kevin Boy ebinom ye nickname ene ade a Teroso ha Mose num nyina ewa nti obi ane ne kosku a wode Teroso na se Mose no kokase wono a mehu Jimama ewa ha Jimama no kra de 1 ososo Jimama 1 no eno minim ene mehu we ye 7 ha 7 ewa ha mehu fada nso ewa ha chese edin doso de mitimi hunu bi na me bubo atu ahena na ase de no chese edin no bebre Emmanuel nom wa ha mehu Lawrence nom edin doso we ye de Mulambo ha Mulambo no ha okay Mulambo eni ade mehu Bawaz no chese edin doso Hafiz ha famous enum ewa hanom edoso edi aya trotro no ewo ho no Alonso de na wanim ha ya Alonso ene egu hai ene ade nti se de medical kan edi aya bobo nyina na nye obi a wonim wo ntem Alonso no de minim se o she da true bebra na se different Alonso a ena aba mehu black ankasa black wo de ana nyawudi black mehu Ziggy ewa ha mehu Sadik ewa ha no edoso ni nyina eye edin a Jeff mehu Emily mehu Geyser mehu edoso edin bebre ena chese ewo ho no a ya trotro e de gugu ho e wa ha no na we na mehu se pipa bi snap sa da nchen eno no eye wo ma so mo bomba tro mu din ni bia ho okay we de wo hwe a otimi se ya abrofo se medical ka kire se abrofo nyina ba ha se wo hwe de wo so na mehu Jargen Thomas Germany che animu en mehu Totten Bogel Germany eno so che animu mehu Georgian Moward Germany ehye animu minim so mo yabusuafo ye nuafo a masehu Georgian Muller we de Thomas Beade anka meka se Thomas Muller obobo ya ono so Germany ana ehye animu wose Nancy
First Nancy First ene die wase no so ye Kofi Asante David Sapon eka ho na ya tro aro no eba ebesi Nancy First no so na aro foforo free Nancy First no sa ba besi Kofi Asante David Sapon no so sa na aro foforo ba besi dia tro Ghana ene asa tro lucky ade money long life with good health be with me forever. Na yese enipa na ono na hi asem a obetro ye na yese ohwe di atrodi egu bi pe so a makenkan ya ese obi no abetro ne nkrofo na busua di ono aka ho a wo pre ye di nya sa okay tina me ka cho sa ha ye pre ye di nko a okay semeti ase a ese enye sa obetro di egu nhwe nso nko a dabi obetima atwere wo krata so di abeto na de mo wan se nipa no betro na no pe ya na obi atimi ba o se me di kan ka kire wo se enye se obesi mi so nko a obi atimi ba ha be ye na de na de ntem bisa san se pipa no bibia no adi adanse se ne na nipa no yeforo so esa ye pipa mu oha na nso mframa mfa no nti na mi bisa se ade nipa no betro no se si anza na yeforo so ye ya na eda ho se ya snap no kura na so no aka se enso mframa ye ba mframa nso fa wa ni nyina ya onwade ni bia se nananom age atumi so mba bua nipa no nti o se da ho adofo no ba nwanwo pipa common pipa da but ye be gina dada de ense me ka sem from me fa so pipa nda so da ho a ehihimi a che se mehu Elder Gilbert we minim so ya sorry bi eda mehu Linda nom ewo ahayi a pipa de ya Emily nom ewo hanom mehu Nancy nom ewo ha mehu we de pede no egu che se edin doso na ewo wa hanom a obi nso atro krata nti enye se obeba betwa gu nhwe no nko aso betumi atro nse love letter na ade abeto obi kura ho otimi de credo oba no wakana sem obi timi de jot wakana sem no de nsan gu so no wagya to ho time a obeka wasem bi omo wa ha nana na se de udi ka kan ye no aha no nye sebe abosomsomfo omo gebosom di obia asofo no say mesi enwe Edagebe ba me di asofo bebre ba aha me di bebre na ba se we enye wo bosom bi na be ye bo no debi odoma nkoma bo Kofi Stanley omu nyina ewa kanoma fa to we so na mimisa nana asem ebo bi a hye no se de ye be bo afode wo so no bomoden fa to so nana sa abo na ewo na se de ye be bo afode Abraham odi David ne David mpo ne bay Ismail ko odi ne kwa akọbọ afọde no eno wa na ahyehyẹ ya na enyame na mhyehyẹ ye wo asofofo ni bi wo so mba no so abo anom so abo mpai okay o yetim betu bi wo ha na o mu dwane ka se ye ne obi ani asem o munye o so de na nyame mu awo mo okay esa hande ye all weather obi yetim be na de bi okobia obia beti ye nkwa kakakra na ye twa flowers no ho ahia e de akwa akosi ba bia ye hye ase e di free ye no ye guso a na mehu din ni bi kofo e wa ha mehu Teresa e wa ha no mo Teresa de se o mampanyin kofo no na ire anti na me kan se mo ahwe ya obi be ka se ene ebi a obi a wonim no nti edin na wa na edin bebre na wa ha kofo Teresa mehu Cassidy nko Cassidy se ntwani bi a wonim no medika aka chon se edin na wa ha na obi a no wa ye nim no ena enyi obi anso a wonso nim no wo ntem ho no mo enti enya wanwase kofo no Teresa no nyina be pie ha no mo Teresa no kra dem se ba ko se ani a che se enye asem keto wa ha no mo enti arefo yakwa aba so hwa ha ya na ye hye ase a ye di free ye ene asa akọ e de aba bisi nana na se flowers na nkasa no nso no nyenye mu na esi ho sa no we min ha mani na min ka be 3 bedrooms so ebe burukra so ye yes ye ne be kwa run about de so che no na ye ne run about to swam run about ya ye ne na ye pe wow wo se ebo no oba no enka broni bi bedwa na ye de minia broni bi ba so be ye ho adwuma obedwa on de otumi nyina hwe ebo na nim o de machine kura bom ye adwuma kakra be ese posumi nsia on se omo ebo drain na no de bomb na shim na blast o kwa no de hye no to blast no
Ada no wo bodam ana no de Oh madam, ko se ne to no se ana. ahonhom ne mpene so obeye adwuma no so obeye. Ono ndi no hu nkwatia ne physical. Krom ha kokrom a obi anim, enkwala nyina anim. Asema wo. Asema making. Enya atro na. Enya atro krom ha video ekoto nkrofo be hwa nkrofo be hwe bi wa ho. Krom akura mpanyimfo bebere kura krom ha omo abruchi. A omo nima bakwa asema making. Ache be 70 years baba. Wow. Oblasting ho. Efiri wo machine bi antimi mo bu. No hwe anim ayetum. Machine bi. Ni machines nyina gu ha proy. Ukọ skeleton bebere gu. Enti ye bewie finally ebuo we yakase manimfie abetimi amanimfie be se. Hey minua. Odoma nko bo wi ase ne bo we da ho. Okay. Na ajata ene nkwakuo na abrobe na ahanyina ya abrobe o. Enti kuro we ahenyiri ne diso. Ye wura aware krom hada. Enti kuro we oba ne diso. Be man ni ade wo kuro we. Wow. Enti tete no aha na ne yechim abrobe edi gu brotoam koma ye wura. Na hema na odi ka betena kuro we mu no ofiri kokora ntumi. Okay. No betena kuro we. Okay. Wo hyase na dwumadi ase firi ma kuro no yo ba wo ye strong pa. Wow. To koya de ma ye nya akrobo no. Okohu ye wura no ka kire ye wura se. Wo hu buo bi wo ha opese wo betena so. Ne wura se na buo wo kire no se ne buo agata ne ma wo so idie. Wo be dan na watena kuro no so me krokro wo mo. Emmo na me no matena. Ene ebenya din krobo. To krokro wo mo nti wo mo a buo ho aboa ne ba fie na wo matutu kwetena tena fantwo. Pa oba ne tenam gina mu a koya ema abrobe no otimi ba fa bi de koma ye wura. Anya yizi. Eti hani din de se krobo. Krobo. Buo ho krobo ana se. Buo ho krobo. Wow. Ni din ankasa pa. Din ankasa ohima na de to no no. Krobo. Ye krobo. Okay. Na 7 days no. Ye de na 7 days na abeka kasa. Asore no aziefo asore bi wa 7 days asore. Okay. Omo samboard si kwan no nti e junction a wo de fa haba ha. Na wutimi si afrancho police station anim so eko. Saa kwan we ya na heman ekwan no. Na saa bo we ni nua ketwa baako oba ne ni. Be ma ni no oba ne ni nua ketwa baako da nachi. Esa wo nachi. Ho na sojafo ne tutuo. Okay. Tete no na jeje ha no mbu akumfo. Wow. Wo bo nachi. Bosum ne hu eyi ne ho kire me. Ono so ye be ma saa. Aboba na omoto ni nyina abobo bosum ne ho. Bullet ne hihye ne ho saa. Ho na Asante region ha de ho anu mututu. Na ho no kura no ye ne aban ne obi ka. Sese. Omba ye nkrata kire se kuroi enye horizon. Nkrata nyina wo ho a kire se e wo se afibia o mo fa soldier for 10, police for 10. Abanya dwuma bia no o se ye fa bi wo kuroi mu. Tata manka pre ne sempo na o mutua ne besinne o mo fa soldier ni wo kurom hada, o mo fa police ni wo kurom hada. Hwe kwan ye nam so. E de na hu ye se besinne o mo fa police ni fa soldier ni bi ada. E kwan na de me de mani ehu na police ni soldier ni. Ye fa bi wo kuro mu da. Ye ntua kuro no kura abusua na ebuo ye o mu de ye ntua o mu ka. Na DC ni sa ne aban na ka bo mu so mu bedwabo. Unim se bo mu dwa nyina ba kokura nyanya aban company. Private. Ankran na ye. Hwe wa ba ye yamo amfuturo ha. Hospital kromi ni bi okroma. Bo ho bia ni wa sa company ba kura tu bia makuro yi. Ye to se ye wo mampanyi okuro yi. Ayefo. Na unim ade ye nwanwan se Ghana ha opa bu aye papapa e kwa abre ha. Ye ti ye kwan. Nti ade na aban no wankasa wontimi fa company we na wonfa nya wankasa wo kwan. Wo sa aba beto. Ti ye ko ya na ye bai. Kwa China fo ni gusu na ti. Ye adwuma. Ye kwa na se ye bai nana. Fa wanu si. Ade na wo de ka twato ne ensori so. De me ka twato ne se aha. Ye mfa bone ma ha. Besere nkwa sra hoden ne petumi a ebeboa wo na otim de aboa wabusua betima betwere wo ma wabusua nyina din ayedie beba mo nsam ene ne wabeda aseda no kra pa mfa ma me fie ho se wo betwere wo din na aka chen se ja e bia me pa adwuma ti se bia wo bo ma menya adwuma mebre wo bese mebre wo nsa onya afa beto ko ba bi kwanya afa so de beda betro ya na ntwempo na ade beba wo ba agya ne ho ne ko aboa ne teyira wate ayira owu a owu enye ni nyina na o se wo de brɛ me na me de aba ha na emum
se me na mo ma me bobo mpa ye ma wo dia wo dia besi me so se wa na wo fa akiri ba na abaye wa dia onkiri wo bia wo fa akiri ba na difference ya na wo mu ni se me ankasa me ba dia me ya amamle ansa na maye we na mo na akonte mama wa wo ba dia be ya adwuma na unnya na se dia ye be twa aboa ha because you twa aboa mani hu se adwuma na dia ma no be ye ogitum ha Nana medase ayofo black power ena yede na ebo nkomo no na nkomo bonu mu nyina no nani agea kobezi beduru baabi na mresa hoye momme yemfa gidie na wo gidie ye obia na bra se de waka na wa kira me hu se wo bia timi ba nya se obesi ne so nko a na mo pese obesi ne so nso a akonya ewo ho ebiem de mde sori na me de akono se ye ahye ho bone ya ma ase be ya manyosem na mmom no asam no kure no ento sebe ewo ho mumye nhwe ne yie ne titu nananom amwa asante mantem hanom ebuei wa asante mem eda asante krum enti mamma obi emfa nkosa ebuo akwan ya wo de free 7 days wono kura de beba saa krobo ha no kura no airtime wodina be posu na to ani a ekwan bie ni wono ma wo krum anu asebe ebuo mpogusu no akase de ko ta be guso eni nti no ye kwa na ase bai na japade wo krum sei na nkrofo etuko na wunya kroba ni nya japade mbi amfi so ebuo yi wo free 7 days na wo ba oniema nyina so ye fita ti enipa hwene mu nso eko hospital ni kuro nu nti yen yare ade ne yenko bro tezo ko bro ni kuro mu nso ankanza na obetu we no no wasisia ya sabia tutu nsuo schools akase ne ade bare ye de ye tenasia no ma be fa fala no mo de ko yasama manyo 42 mummon na ho na nanom so ye munwu wo no mutuja na munya asa wo ba na mo krokro mu nti omutimu yo mo de na ana nyansapo ye di AC na ya ye ne kejebi we ni bredi kai 2024 yi mu ye ne black power abetwe nkomo ye beto aso ne akoyanim ye ma munyina mo ene hwe medin ene abusuapan ne owusu aduom na mmom se bibi ankoyi a wadawoma fache nye bo apayo sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya